ne no yes and yensanko mfimfini mantemu biem na yenkohwe se de ne Kuro Mu Te Sen adehia womo eye fitafo won musu ebi mu kra kire se won yire no kra de wom kodof su kra fi se woma sadie se mema no wom nye wo fie emu nsam Adom TV etoso Te sedi ahwefo enimu dada no Kuro Mu Te Sen dwumadie so no ye mamafo nyina akwanya ema wono mo kire enkura ahodo a wotimu no sedi eniama esiko ewo honom na nei yakwakopie mu ewo siudo ya ewo mfimfini mantamu na honom ena efitafo bi a owo hono e kire wadwene ewo dwumadie yi so onye yizi wa be mpwehu bi wo hwefum ha na ade na ya sitrem enhyeda nkoyi ya sitrem nkoyi epache wo edwuma sam no okufum sisi ayi wuri edwuma fuma no loko ekwan ne ye insuta edwuma so the war banangasa in fact skanyi system num edwuma na wonye ska ontua obi be free wadi po bra no saka na wona nyina ka wo mojera mangu na abrabwan mu ede nyo so sebe wo mba wo yiri wo hwan so yehwe wona mampemfu so wo hwe bi nti ye ede no kwenyo onkoyi ebusan ye kra wo e fan po na titi na fan wo court na da yentumi hwe yementi onye kegina ayi court itua bebre onye ko wadwo bi so wo court dobsu bi so wo court angasa busum bia o ye ko wotwa bodamo na eti na itua edwon so no ye da kaka so da edwon no ye da wa judges na lawyers won tase because oday awu ban oday hwen na edwuma susu yenya lawansi bia ebi o ye dwuma bi on poje ko road ye bi ni Kasee road yeko but on ntum fa allowance na me bia penyini bi finkra ne bia wa ba ha kekosa allowance on ye di allowance nyim yenyi as gracia bia la nyim ye fonden bia ye benyin wo bia pension yenyi bi di esran won e ba fa dum wo de won gbomgode ne wo mo hin boys esua ebi jai te said we kan ye no na ma ho kire kakra family bet ma support ebi mma ana shop na enti se first na adwuma sua no ene nan difference abam bibri nti wo hwa first no on se adwuma basa na masters no so ayesu ye adwuma na etimi amman kura ne chop money na umso enya ho kaka pasisi ano sa adwuma no emma te se first no ena family no so omde nkura no beto ha no so a omfise o eno ano no but e se eto bre no omma mbehwe omma no so na adwuma sua na tima akoso na eba biem so wo ye ha setena mu a te se de ebinim di kaka ye no ye roads no eno de e hayen kakra nsu to a senka ban be so ye moa e wo moframan adisua ho wo ahanom no esanse se oil scan ne sa support na ode support to free education ne vocational training no ne sa free no so mo so e de bowra bibiti se kokompensa no dwuma ho a eno so be boa bibri esanse sa support no so free abanche emma e wo ansa no dwuma nchen no moframan bebre ejai ojan so a ontimi sanko ebi a anya kwan so antimi anko school no so etete kwan chen sa e basa na de hawo na e ba ntinki nya ya anka ban meboa sankora no so e wa hamaye na yen so aye master so ya ready aban boa nkora na yen so aye ready say den yen so e be kire on nimdie kakra yen so enya no ya de be boa on ejuma sam no onkoyi ni sentre den omanu mu ayezan tikaro kra wazaba hama yebenya bia ye kra mpo oya no ayezan obia de komizan nti oze nisikan oze boko akotezi bana ama ne ba agese nzema ma go kra ansana kankran history esi ansana sanaka hutua oze aba onte da meza komizan a oda na kan huetu oze yede onfamba ti ejuma sam ayezan kakra te pa agese kana oteto mawona kesifo ansana azaba onye tsedam za oneze sikenyu ho ezibanyu ho obedan na ozana kara abroad for paint oneze na mponya brush bia odebe
Say has a channel. Efitafo nsɛm a wɔde tu dwa no ɛdɔɔso paa. Na mmom, ne edi mu akotini wɔ mu paa ɛne sɛ wɔn mu kyerɛ mu a esan sɛ de sese wɔn mu adwuma nyɛ na wɔn sika sɛm enko yie nti no ama wɔn mu bebree no wɔn yerenom atwe wɔn ase akɔgyina adɔfsu. Esan sɛ wɔn tumi nhwɛ fie. Ekura a wɔti mu no sɛn ɛna hɔ sitie.